again Ajwa Usua make us free Mojabi TV and then so many more be share nkomo kakra bi efa awofo omawo awofo a womma ebi awo mensa ebi awo mienu ebi awo na ebi awo nsia ebi pa won so ebi kra wudu nanso obeyi ba akopɛ so ono kwa ne doba awu enso kan hu se mma no yankopɔ de omo nyina ma wo se hwom enti esese wo do obi eche wo uche omo oba tan bi a obema ana oba wawo ne mma be ye nsia na se miensa na se no betumi adoba akopɛ obedo ba akopɛ asem se bibie ni a ono a obeye bia e wo se o hyema ne mma ne nyina anya no ode mama ba akopɛ no so me bisa wo se eya na eye se obewo mma na obedo ba akopɛ wo ma na we ye madamfo bi asem bi o ka kire me ho fatwa na me de minimo esusu ni ma me wo mo kwala be yinsia Valencia be ma ba akopɛ ne wo ena ma ni nyina yinsia enso ma ni nyina nsia no ma enum no pa ne yi ba akopɛ e wo se ono na ye ne doba nti o ma ka ne de o mo nka ho woni mu se papa no asifie ono ne yiri ne sifie ena ma me ni wugya be ma ne nkwala no enso be ma no fie ho no mo nkwala nan na aka na wo fie ho no oni ba akopɛ ene susu na agen oni ba akopɛ ene okɔ ba bi ba me ba we me doba we no afra no oni na kwahye dem no oni no e wa bra nan no so ka ma no ho we yi mu nyina ma na ka ba akopɛ wo mi nua ba ma so me busa wo se sa de na ye so be wo ma na we yi ba ko afrim na ba akopɔ aka ni se be ma no ba akopɛ na wo no wo be ma ba akopɛ anko no ye be ma no de be ma no be ka no ha no de be hye ne yam ene na nanti be ma no kra de o chiri no kra hu na be ka se wo ne don sam be ma no otumi ko fa ko fo kra so mo na be bo be ma no ko e ka chiro ya sampe so ye man ga na imu then so wa wo ba be ma wo say me waka on kampa wa shempo show say anu de on pena sam kra en kwala mi ensa ne so aka ne so no so bi bia mo hu ni o hu ni o ma ni hu ku aye nine na aka eni tu yesa umiaba ma uyesa eye enye dem nim se wa Kristo no nya wu ba e was so form nyina de o mo show ye mo show because onim da achi de obe show entimi ka we e de ahyem a mo yesa ade ni nyina afu se munyai enye mesa ato aso ni da mo se ni tra we se obe show Mojabi TV na wa share na wa che amankofo afa edamase Mojabi TV amonfo momodia na monko YouTube bebi amobeko bia Mojabi TV ho say ya worry say ya movie say eya die ade bia say fan kwala ho ana awo atete bia wo de momodia na ko Mojabi TV fu ho ma ni my world. On YouTube we are called Mojabi TV and on Facebook we are called GMB. Subscribe. Hi Lloyd. Ingeya ya kwa Mojabi TV. Show ya Minunti, ya kwa Mojabi TV. Nyama wo, mo shepa. Mojabi TV. Wala no kwala ketu akura mu se Mojabi bibia ukepia wo de gu wo pe. Oti mesem se bibia mo Mojabi. Yeda mo asepa.